if also yenchira eye anese for ne doctor for mo Ghana for na nyina ya ndem gugogo yi se ye yale pe eye mo amada roma na mo sai yale e enti acheche for mo hini fo acheche fo yi acheche fo yi yenjaje mu nyina yenjaje abambofo nyina abambofo madaroma mo sori na dwodo suo mu anwumre na mu gina kwa so boban sane ye beye betimi adane ada yenti enti abambofo nyina posifo yi mo wa hini fani o yenjaje mu nyina sojafo afayafo ambulance fo ane mo amaka nyina abambofo nyina yenjaje mu nyina aye te na ye firi so dia na na akuafo madaroma mo na mokobro hasuo na mokodo pam hye na modua mana fifi ne enso anya bi adi enti aye na na akuafo yanjaje mu nyina adwadifo mo solia na dwodo zuo mu etempentenkwa ekoto mfudie yibi na modi abadwa so na enso anya kwan yanya bi ato adi enti duzi ya jade dia na ye chia mu nyina na na makuafo yanjaje amon ene eye adwadifo na yanjia na na mahemfo madaroma ene eye wa bitie enti ahemfo mo Ghana fa na nyina yanjaje mu nyina enkanka pa ene otekra yoni kurobie ngoma so kurobia ye firi ankoma ampasachi kotoko oyoko abohye no anansi se tutu a na nansi akonnua saso anu acha amansu mampanyini ye bone mrane se ukuma pema pembeba efri kokofu aduampofu antwi bekwai aduampofu antwi ensuta aduampofu antwi ada emleko wiyokoto wofi ampem ahankron aduokronkron empene se etetu etetue mu dade ebu ani abobua poma mu sentifu nu apegyafo wo ntino abra nana poku ware to nana mo breman nana na adaye sonso eyi krobia sante kotoko hene nana se tutu be otoso mienu nana so ba ye no kure nie wade efisiesie amanchechiriye enkabo mu bai ema sante fa ntampa frai ema no so wiase afa na nyina so enti krobia sante kotoko hene nana se tutu be otoso mienu akra pia enazo so yatinkunya so eye Tete Wo Bi Ka Tete Wo Bi Kire Tete beka so no krenie na ifri tika kire yese obakofo ne kotwa asa akekira nan ema ekoye ha ama ye odifo kodi na yaw edwa nam so anam ema nipadom enya bidi ye enti kwabena champion A1 metiwasisi yi international one ja oyesidi krasi ni wa hase ye mi ankasa me bra panyini pa Officer Martin enzo so etime ni mtenten so saa sanzo so ana manjia deshe kronkron pa ono so eti eye mi bonkum so saa nana aba amanchia enzo so ewa hase ye enti menko mabedwafo akwa aba na enne ye behwe eye bosome maako edu mienu a ewo afimu ansa na kwesi broni ebebre ye eye bosome bia di no na ye nanam so enam ehaw ni amane bi mu fa mu nti no de tututu di no na no kure ne se abra ye eye abrofo nde bosome di ba ye no omunya du mienu na ye nanam so transese na na anya du mienu ampa ento hwa broni di na bibi ye so ye de na ebo abura na emum edi no nko a ena esesa ye enti na nanom na enyese omote wokwa na omu ye bibi pa a ne omu ye nyina so no eboa ya ne ya to atwiri nti no ye pe ye ho a ye hunya ase ne mu enti bosome January February March April May June no ye na nanom so de omode ma ye ne a ye bobo ya ekosi ye no
edienti ena omunya saa bosome eye obepon ogefo obenim anase ofolisuo kotonima aye ohumobo kutawonsa osana ebo ahinime obubuo ena opanima no ekwan be na fa so a ye nananom enya ye ene yebesu ya ho ade na abedwafo so abaaba mu na abere makwanya ya hwe denti a yenya eye ahinie tete no na ekuro ni ho ene enya hene enti kwan be na ye fa so a yenya eye kuro ansa na yenya ehene tete no ni kuro no kuro ni ho ekwan be na ye fa so a yenya kuro a sanse ekuro ni ho a yenya hene ti kwan be na ye fa so a yenya ye epia ya no wo ahia ni bra wo ahia ni bra ko si boadu no wo de ne kro no ya no wo ahia ni bra aye na ga ko si adam bo wani ba kusi eye te na menko ma bedwafo akwa aba na ivia ya dom su kwa fa so nya ohene kwa be ne fa so nya ye ti utie mi a ene ye stream live ewo eye YouTube Tete Wo Bi Ka dwumadie so ewo Katakyie FM TV enti wudru YouTube a ye live ewo ho Katakyie FM TV ye live ewo nso so ewo eho edwuma ye nyina no danse boa ye be ya mu wuo eduse na ye na namnom ene ye maame mo no atwa eye dancing kansa no na wode ntuma asinimu na dadi se ampa kani de hie na asidwum no epia Bobisco oyo shenkani enti Bobisco o ko eye ufrafari ekonel behi edume bi kwampa uduru chiti yase ne apoye mu Bobisco utie pa sanso na expo onso ye shankani za osu ufrafari eko eye nere behi enti eye expo oni Bobisco ye nchacha mo pa Master Adams onso usiesie eye ehyen usiesie ehyen ewo eye afari bia ansamampo no ne di hwe ni mu wo saa no krenie menum ka wontimi nye enti minko na minkoma abedwafo nyina kwa ba na yemfa dwumadi no enhyehye so wanaja ewan wapun boko die boko na so e atom okutekute sa asa me da sa duro bi asase ni na manfo adehye manfo adehye edine ebese eye one eja na ase wo eja one eja baako pe eja bi en obi okay ti aba so die ne aba okay menko eye mebra panyi ho of Martin baja kumba kwa die isia ya che eti bo vanche ye vanche pa na yes na infidie di juma na ECC madam penifo so ase okay na ewan so ye dia so dan bia ye am eni penifo a ma hwema jume di ye san so ye dey abaso me ba no na ai mama asesa papa haif pa eti fo so e be ko so ana ada o mase sa breni abenyi na umude omu efidie no eto Katakyie 90.9 e be so say this ana ye wo ahomatinta na so di omu follow na omu like na omu subscribe no musan so ye dey ense na ni padodo na ye dey nyibi enhwe kada mesbe das ye bebra of Martin no amankwa pam na na ba manjia akwaba kwabra apombo kwa die mejoso wisi na miadum ene na namu paibo ye ho din se atwa konkuru sa nete yengwenze mu yewia yebedi nkomo ene so asem da pronti a yebobobo na yahwe ne edi ho nkomo yo sebere ma na mentwa momra okay ene
brani ya fa enti ye koso ntentem pa sem dika kan no kwane ye fa so ye nya wo hene ye mu bosu nwie ye de besi baabi ye wia se ne ye na nanom sisi nano na ekonya obepon ogefo ene akwasi broni die no ebo abura pepepe no enso isabe wuremu na sem dika kan no en kan tete no na ye ne hene wo ho sanse na ekro ni ho ana ye nya hene na enipa ede dabudan mu ede da nuadu kromu enuane a na enipa die no na ye enuane nuaba ti se ototem brembrentem abronkuma ba ene chese enuaba ekakaka ho na nipa na omma nipa aduane die no eye obomofo sanse enka de no na enuane nhyeda eni ho saa aduane ane nipa di pa eye nam na nam so a na ye die no eye hanam anase wuremu nam isanse emo ne nyina no omomu wo wuremu no ye fro mu wuremu nam na ha no eye ahaban mu na se eha enam na emodoma na abomofo no kwa omutim bi kumbi no eye emo bi te se apese ni makomo otwe kwabla janka wansa mobre wansa kojan ene eye emodoma akekakeka na emodoma no so ni omu ahodo bebrebe emo na omu so no na yefro mu pon anase abopon sanse omu du omu so saa te se osono ene wansan kojamo ene afa kurampo no otomo se kwa omu saa no omu kokoku mu a na ye wonkofu bi a omu di obomofo chi afa nso ayawdifo enti omu ene edi obomofo na yaw te se enei bu ho a wo se woye fitani na enkura omu su adwuma apprentice fo no omu ena eboa master no amana ye adwuma enti sabra no so no na bomofo no nipa omu du machi a omu kun nam no ne fo mu ayawdifo enti mpanyese obomofo ene kotwa sa chechira nan ema ayawdifo ko dina yaw ekodwa nam soa nam ewenam epia na omukosa na efuomu ho no anase ewuremu ho no de ekobanie otwa nan ne saa anan no anase esa no eye kwan otwa kwan na ahye ho no ye fensa ne sanie na asamunie ana ahye enti omukosa na otwa kwan na ne hye so edona dwo a ho no bete edi ekunam no kunam no wi a na ayawdifo na so na na ba ahye ho enti e friends na nan so na nan eso epia kwa mi abo so ba sase na ne nyankopon kwa mi abo nkwa bo owo udindi yehowa wonyane mu nyankopon totobo nso obo ade woni ewrade obunkuni twe enti se obomofo a ono no wa fari ase no etwa nan ne saa otwa sa no ekọ eye na ahye mu eho na obi so frebu akwa etwaba wase ase de eye me hye mu ye hye mu wa hase sanse we yan so wa ase we yan so wa ase enti ye hye mu sana eho ne de nya boundary ehye so no ehye no ye nya efri abomofo ho wase ase de eye ne wa hye mu wa hase enti me hye nie wontra e ma hase ene nya eye ehye so sa no ene nya odehye enti ne ye bekire se ye bi ka se uye kurase ni a enya atemdidie obi ye kurase ni a enya atemdidie me ehwi ba kurase ni epia enti obomofo no etoto no na okumwa na yadufo ade so ye tese enama yedai abafie enti mudwanam ne sa na obi firi ba bi ba ohun se aduane ekoso onam ne ekoso a sanse mpene se odom ko de ade ho enti won se we firi ase ba no munya ba be hia sanse munya bibi die enti no omu ntimi san ko machi bi no maka ho saa bre no enyanya ekuro na emom omu abo tese omahiem ho ekuro nya mai edan nya mai enti we firi eba
we free aba obomofo na roma omunya bibi die nti no no omanya ka ho eto mani ka wo wie na no ma hyase e kyekere sesen omobo sesen e wo ho wo no betwam ye empapa ene kyese empampro na omude bo sesen wo ho ti we free ase ba enti e dɔɔso nipa dɔɔso no na we kyekere sesen wa ha na we kyekere ndie wa ha sei na we kyekere ndie na eye kuro enya kuro nsa na enya nya wo hene enti se we bona sese wi a na afede de ye baba behwe eye panyina obedo wano no esan se obomofo ne kotwa asa no na odi ka ko hocheche na 90 no e basa na ye se ye mpo bi mafa ni hiya no ye po bi man de ye hiya no ayese wasi dan anata kwam bisa no na wodi bibi hina no chese mo dan nipa no enti ikrongi to mu no se yenya sin na ti dansa na se wo kapuni hina no ohini won sanse epunya furu wo pe asemaba enti panyi no anase oye bomofo no ono na ehini wo mu nyina enti nipa no dɔɔso no na afei ye be friend se wono no ene wo na hiniye enti wo hiniye no na kasa na krofa so no na obaye ohene enti duru se ye pekro no aseni a sanse wono ene di ka ko ho nti kotwa asa kyekira nan na amanfo ba wo nti no si ye po bia mo na busa ekunase a wono ene kunase ni pa obetimi a chekro no ase enti ka da krofa so no yes wo ye kurase ni wo ye kro no ase ni enti obi ka to bi se obi ye kurase ni a enya atem didie enti nipa ne dɔɔso saa no sanse wiasem so wosua adwuma a oso pon ho na abomofo mo di abomofo na yawo no na bi so ti wo mu ho ekɔ baabi ekotwa sa tetera nan na nipa to hyehye ho na nkrotuo dɔɔso wo ho enti wɔhene na anaso abomofo na wodi ka kɔ kyaya no wotimi suma ɔno anu hu nipa bi sɛ ye ne ba anase ni nua bi sɛ ɔnkɔ no kɔ hwekro so enti onso timi kɔ ekɔhwe kro no so saa e ma ne yeye enti bonfo kaze kɔ ne kɔdi kro no so ti kɔdi kro no so no kɔdi kro no so di kro no so no na oye di kro ona ekɔ akɔdi kro no so no saa bra no so sem di kaka no ade a eye pon bia no ye hu se ɛso enti ye odupɔn ye osuku pɔn otwa dua mpɔn anu na chi no ade bia ne ho biem ade a pon no to so bia no bibia ne ho biem nti wo di kro ana ye wo ohempon ye wo dupon otwa dua mpɔn suku pɔn university achi no suku bia ne ho biem enti wo aye bomofo na odi ka ko twa asate na wo kyekiri kro no wotimi soma se ko ne ko hwe ko di kro no so enti ko di kro so no ene nya di kro ewo eho eja ye de yo to so ye nu ya seda osu kokoro pa ye di wa che so ntaye enti ye betoa so kwane a ye fa so nya ahemfo ni bi no ye sa betoa so sanse enensem no edoso nti no eduwe ni besi ase na ya toa so ni asa ba kwane a ye na nanom hwe ya omunya eye omunya bosome makoma dumienu ewo afimu no na no krenso se ansa na kwasi boni ba weche no na ye nanam omunum dada ene ye nanam de nso ebebo abura ana nsusuye bia na ase bia ensanye bia nso eni hu sabre no na kwasi boni nya maaye no na ye nanam wo kwane mfaso a omotese omunna a ene akwasi boni de ne baaye no ni nyina so ebe ye sa pepa bibia ntimi ansesa the family won't change ya bia na ebo wono na yenya nim se ye ko school no na ansa na kwasi broni ebe kire ye January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December no na ye na nanam so asese omunna a ne kwasi broni de no ebe hia ye na emom enso ye wo ho no ene eye edin no
yɛn nananom January no me friend say obepon na February o ma kan say ogefo na ekwan be no mfa so mu nya say din we nyina no hye no so say ye ka say ade ye pon a ade a eso na chi no hwe ni wobiem na asetre mu no yɛn na mu say eduru sa abre na ope kasie si enuane ayira enuane nyina hye emwa ehometi nipa ho te aduane ni ho enti yɛn nananom say ope we de esuo enti ope pon na omato din no ope si ensuo nto aduane eni ho saa enti wo se ope we de eye ope pon na omode tu din saa ope pon Adam ni fa dia santema nyina ma adam ni fa na ope ni sisa na yesi eye February sana na afedi ase ensuo no ba be sha ase ato yes we de bosom we de obegye yai afiri saa opekase ni mu no enti ene nananom ya de tu din se ogefo a obegye afiri epe kase na aduane eni ho ensuo nton mu no oba ba begye afiri eye emu na obenim saa bre na no ye wo eye ope na akasam ye kasa de enimu a esua mu se ohode na so esua na emum entopon no enti ase ye free epenimu no enso so se na da so ye dai ewo mu yes we de openim ewo mu se open de da so ho de na enso so yes ne opepon no mu na afede de ye duru eye ofirisu enso asase ye dai eto na nuane udua efifipa yes we de enso ne eto ofirisu enso asase eto bebebebe saa eduru saa na enso to no kwafu ma efuma yeto enti we kuta wensa na osu kuta wensa bosu de oduru mu a we kuta wonsa o ejesense kuta wonsa ebimu susu se saa boso mi duru a eya na ahokire ho enti se wanhwe ya ukoko wi abia de enti kuta wonsa ana wanko wi bibibi saa na bi nso ye dai eche no ana yesi eye aye ohumobo esanse nsu no to no ukọ afuoma tokota na atache no bobogu wontare mu ane saa ne manema no yesi eye aye ohu mobo na yebetoa so na ya bobobobo di aka no so nyankopɔ ya adoma na wotwe esenne enti nyankopɔ ya adoma na wotwe sene no yebetoa so eye Tete Wo Bi Ka dwumadi na waso guzu a utie ne bo afọ kwa ma ne wachi no eye Tete eso ko YouTube a eye live Katakyie FM TV eye live edem oduru wa na also washa ma onua no nso nya bia ahwe Tete Wo Bi Ka dwumadi no nso nya bia dai ahwe wo hwe nyina na wo like enti mame nsanko abedwafo nko mo kwa babiem na ensem a yede tu dwa no omo so adwenkyere wo humu no omo so odom suko na ewia ne asemeda proti no ibibia tum na obi aso edi ne dia ba na oba beche na adwene wanaja Iwan akwa babiem leja Ozamati akwa ba babiem Iwan amaba kwa bra champo mame shazi fudu hwi ba de hye ko pia kwa bra ezemo awo kan yin nyina dia me kan nyina ne se ye dia na namo de o ma ye de o ma ye bia ma ye papa enye ne ya eni bre ba ye de afei hwe ni nyansem akwa mu fa so boabo ni pa no ansa na mu bo ni pa no ye de ewia o mu se eni pa asimesi na ma ene yete bebe ye de yete edi ene edi be enti ne yamfa ni ya no hesi edi ne ye de edi ya no hesi ehunu se ahinie ebidi da bia chinti si enya obi a watimi aboya no ama ye de aba beda ya no a obo ze afoforo so ye de ekọ bebi edimu foro no kwa enam se saa wo hene na wo firi ni nchen akọ no opese ni mu ye de eyedu no nteno obo nu asoma baako se bebi a
enipa we ko no so ko kono do ma no ne kokoda wo ma yere kono suma no ano ohuna na munyansa kwabna sa nyansa we bi ene yesi ye de tu yetirim ye de ebo ebra ni ejai pese menkuminya no emwaye me de no wo kan zembi se ya enipa ro koda ya de chi ya na ne we de afi obi kura ti mi wo bi a wo se akula na su a no so sika ohun ya dwin dina ase bre no eni emu se ye bebre ama ye nua bia be de abenya so mfaso to ro de ono nko abenya o die ewu no eni hia timi de me bona nan ma baso okay anana mo yibi ye so ye bo ehumode se betimadi nanam so achi okay ora menko mebra payire of zamatin wo oza Ewan en semna to dwo Ewan je be ko so ana ye de chief wase na ye be so mu se mo subscribe yes ebra ye wo amatin time no so na onim sofu bi ansana obo na yira baso no na onim se we di bone sofu no nti dakro o hon man of friend yire no hey sweetie how are you we must ma oba na kan o say ade wa ko nyimo bi ana so wa ba edu sofu ndie na utimu se ade bi obo yira baso na tese bi odi bone ewa na emeko asem no so emze Tete Wo Bi Ka che wo dwumedia eboa yimu bi ba wa pa ene tifo na wo hwe na nanom nyansemu ane mpenifo nyansa omu ebi ka chechre na omu se omunim die no o de twotwo ene di hu a otimi se so so ye kakra ye dey ewum esanse na nanom even though a quite come fast way to a din a year could joke a draw kwabena abena kwaku sanya money nyina no e nimdia na no mo yedai e wo we say once is here obi hu ne ba na wakofa din bi yesi akofa abrofu din ya bi amede Martin no na me yede atome kura no me nshada mbon dai bi na me ntiase nemu no edin na akandin na anampeni din na ebiti se opon chicheku uti se edin wa utimi se edin aye dai emodu nti nananom de na se mpenifo de yentimi nkwechi mu aye de enye bibia megidi se omose abasobode beda omase medase yiwa mesome dase nanama se wa enso ne de wo yi leti pa so atanka do de se waba wanaja Ewan mamintio Tete Wo Bi Ka de ehire ne mabebre ekwan a nkronkro efa so ba wa kire ne nyina we echechire de kura na we achechire de kura na nyina ba be ka bom enti kro bi ho a ebi kro ba ko persona anyofo wo so no edoso because we na echechire ne de we na echechire ne de na wo ka friends Mosumi wa filim empanyifo no tetefo no mu nyansa pa because no mo hwe saa tam no adia na no mo de ato mosumi no so yes do ho police ora o mu nim tam a ebeba kutawonsa ane saa ne manema nyina no mu hu ta situation na o ansa no mai de o mo de ato di ba na no hu ne sa Tete Wo Bi Ka de eso bi atie bi na amamre ni bibia o kama medase o hwe na nanom kwamfa so mutu mu krodin a bi te se be kwai aba atimi aye kwaye yes we dey yemfe ne be kwai san se abe na atimi aye kwaye no ya na ehu sa enti ya nanom omo ayade pa na ene mama eno ama kwa bansa nanama sewa ma wa kwa ba ontena mfimfuru mame mema nanama sewa akwa ba eno wa elite pa minim pintia wa elite sa inama akwa ba yeja
Apombo ko de oba de adom se tie fo ho ye sa na me so no ho ye abajafo we fo bia so bia ho ye nyankopa do bia ho ye do oba de ase nana amase wa boto mo so de she sabe pepe piao yamo akwa be de nkomo ne de ye di bia nyamenim se na wuti de dia kana mitim na obi atuma woti oh yeah you are right when no say friend bra Frank okay se do Saturday na wentia na say wo twa dancing kan wan kai omu next one yakwa nka ye wo hu no amano no bra Frank minim se wutie uchi spenta ai me chia opa ye da wasen so se obi atuma wutie na enoma obeka bi kakra fa ona yenkwenu we kakra me ka fa ho ye se dia me bete ye na America me wo kro ba ko bi a metimi dia ye mfato ekro ketwa okay se ekro na ofisu ana wo ko mi kro mu bontom so ye fre kro na mango ase ahini e wo kro mu ye makoma ko 4 sa konkwa makoma ko 4 ene di kro ne so okay wonim kro ne so na na manko anim kro so nya kro bi yaso ebro so metimi akasa me kro mu bontom so kra so chi kro no ye chemu mienu a okay eye fa ene ye kro no enso ahemfo wo kro no so ye makoma ko 4 di entia obi dia ketua bi abedimu no ompiri mu obi mfa na wabebọ na hene wo kro ne so wati nkomo ya sa matia pa we so dia kakra abedimu ono so ompiri mu obi mfa na ono so abesi ne hene e wo kro ne so enti ahenie ere sa ne manema de e fa ne nkro nketua mu a ye the truth eno ne de ba o mami cheche mu kakra nkyere wo okay jire na tie fo ntie bi me papa ye ohene bontomu so de hye na ne ba ne me bontomu so hene e na ne ba ne me enti e ba ahene a ye mfa ni agolo sai na wanka se hene na wanka ba wanka wo de so mi chire mo ba pa adwa ye chia wo ba wanka ma bra won chia wo enti ahene de e ba ni kuro nketua ene ya ni dia yemfa ma ahemfo dia e kuro nketua mu no ene dia wom e che nkura akesi mu obi so obi obeka akere eti mu ma yemfa tete anamo ne so na emoa yen pa cho kakra me woka no no me da se empenye se wo sa kofa aba yinchi tene Tete Wo Bi Ka dwuma die so no abrani abrebia no ya na ye hwe se ye hyase na wo de udin ni ukuro ba bia wo firi udin eni ba bia wo firi na wo de aba ye we ne ya fum kakra na nso owure fi na baba kofa yinchi ti pa so wutie mi a wo de udin eni ba bia wo firi me pa cho ne ba bia wo tie ba bia wo firi no obe ni sei ye fere kwabene champion A1 mi hwiba ni di sikronkron pa na wo de aba sa ti number no 0247 449657 0247 449657 na what the message e dia ba na akenkan dia ma 0247 449657 na what the message e di aba na enne asema da ho no de ye pantoma ayese besepani kunna ha no yetasin di onim officer mati kan was asemu de ayese besepani kunna ha no e beta se no basanyanzafo nenne mabadwafo so nim nyansa wa ase nkwan so de na ye beta se so amana ye me pacho menka asema momfru mesrema amadaroma e ma obi amfre mesem mfa message na emfa so emra enti wodi udin be bia wo free na wodi aba ne akenkan enzo so e di ama won be bia e kama enti me se wa wo frɛ no eni kwan se wo frɛ na enne asem ni nyina no eyitiawa sire e kano Tete Wo Bi Ka Tete Wo Bi kyerɛ amamre eni amane ne Tete Wo Ba eye akamamu si ya ehunu hia pa enti udru eye akamamu a asakrampo no e wo ho eye me ho hini bia wakwasa me achi ndedua asakrampo no so ba akamamu na kete ye bo kunkre wo hini bi tim na so wo sare so ansa me ekrampa itimi chi dedua enti asante na amamre de mfa ni agorokora na asem ni nyina ene se abrantie bia ono ye na adwen se obekọ kurubi so akwa dipa sanse ewiase mpenye se obra no te sa pawa
sa wo bo animu na sa anya wo da obrefo de na echi e bia de wachi no bi be yede ene kuro do so a ye ntra fa akọ enye nim guase eto na so betu pata akọpẹ pa bi edi se daachi bi eyeye mana wasaba ne nchi na aja wone na busuafo e de abobobra na de ekoya ne se okokuro bi so to du kuro nso no ena opẹ kuro mu mpanyimfo bi a omu ho ena oye na adwen se wone opanyini ebe sha sumisima ye bibia so yin bibia opanyini no beko wi asim penyese opanyini tire ho ni hwan kuma na asemi na yetiawa opanyini tire ho ni hwan kuma me ka kozi sei asema edene na ne ka ehu no eto panyin nyansani num a ye mfase kan twam na emum ye de ano ne aka ene ye kan se ye ya se ampa o mo se opanyini tire ho ni hwan kuma san se ade a ne ehu se ehu no opanyini ba mu no ayeye na abra koduru ho no na okohu krom wo panyini a oho na kuro so no na ohini eni kuro no mu emfi bebrebe ohene eni eye ikuro no mu nti de kwaye ne se opanyini a oho no abrante ekuhu no o se eja odawro ma me ba paadie na so panyini ofi a eye mabai wo se mede me ho bow na mitimi esua kromu ase amamre ene amane a eda ha se yi enti me so manya abade de a wadawroma kyereme kromu ase abakwasem ene empanyin sem a wa ase se ne be ya me so metimi abobra no na ayeye opanyin abrantie yi opanyin ye no nwa ye sanse obebura wasisu a wo so ba pa de ne nka opanyin futuo de enka wo de ye de nie enti opposition have say obecheche no kromu amamre ene efutu be mana na brabo ebesi yi no onfa nkame no to washase cheche no na kuranie abrante nso de bia no obre no ho asiye pa enti opanyi yi ne yem nyina kire kromu amamre ne amane ene nyeme ekọ bia o cheche no ti de ko ba ne se dakru bi opanyi ka cha abrante nse obehase a kire no sudware kwa be fa so obedware ensuo mu na ekromo oso no ensu kese da hɔ a untimi ntwa enko su kese ye ntwa ye chiwade kwa mbo se obetra nsuo no obetwa nsuo no saa nsuo no so ana opanyin ye radwen se obama abrantie yi ahyase adware mu ti ahyase no omani dware nkakra saa ekɔ de bosome so no na abrantie ahyase ene odansuo ni obontani se ya na odware na ekɔ ne bosome mi no so no ana o shaze o se o che no kwane fa so obedo asukọ ti bosumi mienu no enye si pepepe no se abrante no apoto kasa me yes o ye qualify a wetimi dware ne no jana observate me se obetimi firi asei e dware saa akwa kopie mu e wo ebu akwa insu na se saa wo hye wo saa na wo dware kọ na sa abrante no oba be hunu su dware pa enti ni nyina mu no na de enti a opanyin ma abrante dware nsu mu no na abrante ni hunya hu adokro abrante sori a osom opanyini ti da kuro bi de ofre abrante nse kromu a waba no won so wahini ni ase wo se ane so enche kromu ampanimfo ba be fa wo se wo ba be di hene na hene na wudi no man kyerɛ wa mamra ni amane bi e wo ho a som na wo som no unya so mfaso no sio da se ebunu mate masom to da se o kyerɛ no se ahini ne ba be die no enye se empanimfo wo kromu ase ana nya sebi nyanse ne umutima ase wo umasa entina yedo ba be di hene na emom obia be di hene na so wo kwa amamra ne se hoho eba o medi hene se ne be ya yedo ebe sisa kuro no hyebre no se asem wedi dia no odre no se sa na tie enti boso pepepe na kuro mo mpanimfo ba se o mba be fa aya abrante no akọ di hene papa yi se enwa komantu me wa hasei sanse empanyin se oni panyin nyansafo adwie ti abrante so di wose ye oyo aja ya bono ntwoma ama se tutu pa da guno so saa edinasi hene edin di hene no wansan tie panyin wansan kwati panyin na futuo abrani abra bia na okọ panyin no
agya me yɛ sɛ ne bɛyɛ yie na panya sɛ maka kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔde ɔhyɛ ɛto kuroma no so sɛ ɛmɔ no wɔtwe nwumere bia na obi ada aberanteɛ ne saa pɛpɛpɛ ɔhene yɛ ne saa pɛpɛpɛ bɛɛ na ɔtwe ti da koro bi ana ɔpanyin tu ne nsa frɔ ɔhene sɛ ɔmna ne fie na ɔne ne ni nkɔmmɔ panyampa ɔkɔe ɔka kyerɛ ne sɛ ɛfiri na ɛkuri na wɔtwe pɛpɛpɛ amanfoɔ kɔda a ahemfie hɔ wɔn sɛ sika kɔkɔɔ bɔtɔ gu bebrebe wɔsɛ ane nka mebu sampo wɔsɛ mo hyɛ aseɛ twe sika kɔkɔɔ bɔtɔ no makyɛ wɔ so dware deɛ fa dware kogu so no agya gye biara da yɛ ne saa branteɛ so deɛ ɔsɛ yɛyɔ nti duro nwummerɛ a kurom mpanimfoɔ nyinaa anaasɛ kuromfoɔ deda no na sika bɔtɔ yi wɔde dware saa twa nsuo no kogu so no agya enti ɛdi bosome no na gold sika bɔtɔ a wɔanya deɛ ɛboro bɛɛ wɔ ha enti da koro ɔhene wɔ hɔ a na afe no anya ahyia ne yɛsɛ nana sɛ afe no nya hyia saa na yɛwɔ amammerɛ bi a wowɔ hene no wokɔ akɔyɛ ne nsuo no mu baabi a ɛdɔ paa no ɛhɔ sɛ wokɔ na akɔyɛ amammerɛ no yɛda yi ɛwɔ hɔ sane sɛ ɔhene deɛ panya di kaka bi akyɛ no anyɛ ne nwanwa enti yɛdina si ɛyɛ sisirimom taboromɔ yi mu kodoɔ yi mu ɛna yɛka kɔ nifa ne yɛka kɔ bonkum ɔhene si daabi mempempra deɛ ɛwɔ me ho no ma menyi bi nwɔ nyɛ saa ebia ne nsuo no kodoɔ no mu ayɛ du sane sɛ aberante no wafa ne ho adwene oyi ne nyinaa de gu hɔ afei deɛ kuromafoɔ no di n'akyi wɔhene kɔyɛ amammerɛ kuromafoɔ deɛ obiara nim deɛ ɛkɔ afei deɛ wɔte ɛyɛ kodoɔ yi mu duru baabi eburu mu no na mmeranteɛ nkentena nwam mmiɛnsa asɔre apagya wɔhene nsuo no mu twɛw afei deɛ kyire hɔ no yɛsɛ yee ayeye na amammerɛ wɔ kurom hɔ sɛ wonya yi obi tu nsuo no mu a yɛnhwie akyi ɛhɔ a na ne aberanteɛ yi sane sɛ ne yɛatwerɛ no nsudware nti no ɔde bɔ mu saa dware yɛ akɔgu nsuo no gya ɛna agya wɔfrɛ ne kuro ɔmaame ne ɔpapa ho sɛ ɔkɔɔ batatuo no ayɛyi ama no enti ɔmomra no mmɛboa no afei deɛ aberanteɛ no ayɛyɛ si yɛatam na awerɛwosɛm ne sɛ ɔnsɛ ntimi nkɔ n'akyi ɛnkɔda papa no ase biem sane sɛ deɛ asi no wo no hwan ne sɛ wɔde akɔ kurom hɔ biem akɔda papa no ase na wei ɛne ɛbusa sɛ enti adeɛ papa yie yi ɔyɛ ne yie anaasɛ wanyɛ ne yie sane sɛ kuro no sum asɛm no watumi ama kuro no sum asɛm ada adi ebinom sɛ papa yi anyɛ ne yie bi sɛ papa yi ne kwan so ara no enti na abadwafoɔ ha deɛ asɛm no yɛbɛdɔm asukɔ na ɔmahunu asɛm no ne pima sibrɛ na ɔso bɛnya kɔnya na ɔso aba mu sɛ mdi kaka no sɛ wotie ni a wode wo din ne baabi a wofiri ne baabi a wote na wode aba sɛdeɛ me yɛfrɛ me kwabena champɔn no mefiri hwiba te wode ba a sɛ me din de kwabena champɔn A1 na mmom mefiri hwiba me hwiba ne de hye kronkronkro paa nti na ɔso de aba 0247 449657 saa number na de fa so 0247 449657 wana gya kwa babiem ya ja wana gya sana beto awie mame ntio papa no wanya ade obayina anya ade wanya ade kura akwan be so ade nti na kuro no odi tudwa soma sema wo kuro mo de tudwa nipa no ye wo ho ena papa no kura no so ho ba kuro ma anya de bibia na ese de wo kire no wati ase aha nti na ni kwa se wo kire no saa mamre no because no anu ma ye ne tete o manya sika wo kuro mo nti wo ka wo saa kire no sese ya na obefa kuro na japade e de ko ni kuro wati ase aha nti na ni kwa so wo kire no saa ne ma no nti saa papa na o ye saa no wa anya ade untimi mfa ye fenze sika kokko enchiro bi ama kwan se no fa nko ni kuro no fa nko ni kuro ye abra wo kuro no e wo hɔ a mam na ye ndadaada no ni kwa so no ye saa kura papa ne me ne nya adwene wa nya ade ne ni kwa so ye saa aha na se boy no ye de ne ye de ye de ne ye saa yi no na kuro no nye sika fa so wo kuro mo samu ai ni kwa so ye saa de no kura aha
the crown for no who says I the end of a pan a kwan bia so no papa no mfa no ho nche no tro mo bana wanje no mo mfa papa no ho nche no kra because anya de wabokuro no tini kwa zo mo de no ho nche no kra eno ama bata asama why na meso menye wo so wadwe nkyere e wo ho eno ama anse medie anytime bia me fa no enei ya setenem kwasu kwasu pa okay kwasu ya fiefiem ye nkulo ahodo so ene emrante ne mabaawa ya ba ntie futu se memfa ne se wan naja ene ko okuro so te se afari ena afari hene afle no na damenti ne yeti baabi no ntina mede ne din na eye no se wa mane baabi atena ene wo tu ne fo akele ne kwan a ofa so no so betimi abete se wo no ene ye bo ne din ane ya bo emu ase ya pentamanya nti no ye ntie ewai me ama ya meti hei me kura nka kuro no me nkwa ya hwe wo so kan ko biom me kwa pede ai mani kum se me da studio ha na mada me kwatena na amankwa akam na me da me nai oda enti afa me pede ebiem ena me nkɔ hɔ enkɔ pɛhwe emfa mfiri kuro ne so ne enti me nkɔ hɔ nkɔ pɛhwe emfa mfiri kuro ne so yɛ sɛ aboa no nya no nka wa onfe ne sen kyelew me ba ye ne ya kyele me fa ha metimi adi yie me fa ha eyo owuo mu na me kɔ ne nyame aye mado ne metimi adwane afiri owuo mu a bi twemani ahwemechi abepede na se paswa papa so antimi akɔda se wonna ne ne yi wono so ni enti amantimi ameda na se ana enya papa ye nyina ne ye da ase Esa. Etiefo mfanse ya adwin. Oh. Enye papa ye nyina ene ye da ase. Obi won ma obeye ne papa. No ode boni ada wase, mpa so da wase ne eye anase wa ne wase ananka ye. Eh, no ama. Wahu, se ye enti na mo se menye yo. Oh. Papa bi wo ho no ma wo ye obi a won fa ne se ekura na eflato. Se papa wa fa ne se na adwin na ekura no ene eflato. Na adwin kuta na eflato. Oh, waba. Because papa bi won ma ye mpass da. Na me ne madam for my binam man yi kuta 1 cedi od beche edru baabi man yi ni 1 cedi be we wo mo otu omuska no mu na man na tse no age so ni wo matwa mo ko ma se mo ka boy we pa nya wo nya ska so ni jimi won se wo hu so se papa ye de okay se what ya se enti nya papa ye bia na ye da ase ena obi won ma wo ya papa wo hwese me ye na na amankwa papa me ye A1 papa me hwese da ache obeye me bi wa nya kura nke ye sa won nti eja mobre wa hu awon nti eja mobre ze nipa de de baabi won na ya wo hina me ti studio ha yi na me baabi ya me hina me da titi ene wo katwu musa na wo se no so wa hu nti titi suma nyi so what ya se enti enya won hina bia na yetimi de mobre titi ma na ye ye wo yeti wosisi ye wo baabi won na keka wa wo hia obi wa betiti ama enti aseda bi won ma ya na hu hia se obekwa akoye papa se me wese ma ye wan eja papa ana officer papa enti wo ba beda mase aseda bai wo bi wo ko do pro nya bi wo ko do wo ko aten do ba aten ani aten do no enti papa ye bi won ma misretiefo nya aseda wo enti papa no o ya de se kruno ya de wa ya ahi jasem no wati nya jaji se nne miti hoi na bontom no so hini timi ka kire me se me ame papa na nado etimi ka kire me se amei bontom no so ye wa japade sei faha na fa japade ne ko tu kwan emabiem obe wa hene etimi ti ye akodi si bom ya me chili mempe ope na mi tu kwazo na se me ko na mitimi ko chile condition na ne kemo me na mabonti o baby am na bia fu condition ti na ayede o sabon glass nko ha enti wan ade bi won ma kwan bi won obi chile wa eye ba nya kwan nyina na obi chile wa mesrew eye se wo fa so e kwan chile bi won ma ye ohuwo enti papa ni momu de mi gina na chi wa ya de wa ya de pa eno ama me da se
ma menko eye officer Martin ho na menko je wono so adwen kire wa asemi ho officer ewan akwa babim ya menua na ayi papa wo ya de kura hintasem na wutimi di to abontensa ama nchiri ma bebre ewan onim ese abo aponte bema o ka ho na ewu ni chiri ba so onim za no kure so ma me kwa ma no afa wa ja se o ka ho na ewu ni chiri ba I don't know ere se e ka de oni entuma nko anka de bi na e grasafo na ye grow asafo okay de bi na ye na ye grasafo papa yi me gidi se me madwen mu ne de wanya de ketekra ada e officer na ekuro bia ne ensese a yeye anase gina ye de e de chichiri kuro no na oye pani sabi na ekuro na hintasem o de tudwa e ma wo na omudi koyi omukuro yi na wo no ukuro no e de ese ya ende ugidi se ne papem next officer you say abofra wo yesoma kro no e de di abodwode A1 eno no asema o ken eno no different than ekura asem ya de ye ken onim de me yakra asem we mu se eye kura na abrante no kura betimi aba na chi e di sika na ofa wa ahemfie ho no asaba abeboa kuro no mpo a battle ma bi enka me ni be de yi abaje enka ebe me de se enka papa na ye de yi e kire ne sa akwan na officer obi di sheto na beji kiro oh se kuro da ho na mo suma fidie ti sesei se mo de mo makromafo bia ni ahenie wo ho na emom ono de obi firi ba bi ba no baba tadi no na wacho bi di hye na kiro kuro sa so eye ewa no nim hwe tete no na yede yete abakwasem kakra yetimi chese yetimi di sabi yekusie ahempon ne ade yetimi di nipeti ye de ekoye san na no ya eye na na se da se be se bu nso to sumi no kwa akura abrafo no bi kacha man tene se so wunim na se mo ba na to ye ya da se be de ye de ma ye be yira biti e de asie o mo kan wati ase enti ye wa no me bi ho no ma aye amamre ena bible mu enye de ye hu edikan ni bible mu kura na obi e de eku obi wati ase na ye nka se ebia se bi nipa wo che ho no ma kunipa na ye de nafa ye na mu ye wade bi wo ho no ma aye amamre ye de e wo ho untimi nkwati sa amamre no emba je wati ase mati ase ebi ti se ahemfu ya yempenifo ahemfu yo mo edo mo no obia ne kwan a ofa so de kire de na henie emba je wati ase mati ase enti o me ba se ebia o ya ahenkwa anase o ye ohene esumafo bi wo ahemfie ho na onim amamre ne amane kakra ewo ahemfie ho na obi aba na opese obetu ohene na yedai egu na obedi hene a na wo oye peni a wo ahemfie ho na o kire ne kwa se ene yesei ene fasei ene yesei na yedai na fetu saa ohene no ahene na yedai egu a enti ugidi se wo ya ade na se wa anya ade ewa na bie ni sisi a wama ekro na yedai ba be bo asesa no no mbaje wati ase mati ase o me kunu ba ye de ba ba bi yese enchiaso mfaso enchia yini pa free esanya amanie mu enti obi wo ho a mpempi no na wo kọ eye afuom obi wo ho a na jata bia na ase bia se bobi pamagu no so obesi obi na oteja yesi o was me na sanwachi ba obi on panchia no duru ho na hwim na waja na jata wakọche no enti yese woto ho na se wubu ade na wutie mpanimfu a eyi ufiri nyama bebebe wuzu se abantie adebu a wobuo no ene because ebinuma baba be guko ewan me wanu isi ndi ujidi se papa no oro fa na epini wo krumo oh se na obe no na wonso yeso pusi no na na kai ujidi se oro kwa na epini wo krumo empanimfu ho bebebe enti ujidi se sampanimfu no mo bebebe no ene wo nko ana wo kire kro no tie kire kro no eyi a branch ne be fa koye no egudie no be fa koye no ujidi se wonim nyansa chi sampanimfu na na eno de minti mi ka se ane na de bi
ɛsɛ wo na wo bisa ko ntimi so bi bisa wo what ya say enti ne tintin no tie papa no wan dai o mamboni o mamboni kura mo o mamboni obo man se penifo no hu no de a o se ntimi di ne ti no eje etwa so quickly enti yewan de meka no papa no wan dai wanya de Officer Martin ana otene nkan no na me guso ka wo se ukọ YouTube a ye live wo ho Katakyie FM TV udru a na wo so wa share na wa like na o mama fo so adoma so o boss se ya se ne be ya Tete Wo Bi Ka benudru a so ubetimi anya bi ahwe na watie bi enti wutie ni a obekọ YouTube sisi Katakyie FM TV live wo ho na online so adwuma online no adwuma modernghana.com Katakyie FM enso wo ho a online no abrochefu nya so etie bi a enya asem keto akura YouTube no so Katakyie FM TV Tete Wo Bi Ka na ba manchia wo so Officer Martin enso wo ho sa nso na wanaja ewo mu eno amase wa so live inti YouTube no Katakyie FM TV online so adwuma gidigidi pa modernghana.com udu so a obenya bi etie na ba manchia kwabra akwaba bi eja na aba kwabra abranti ne papa idi edina ya abomsi sa bana asam no wono didika no mayanchia Katakyie etifu nyina na fezu nim se na so ye memenda ye memenda asantimemu ha de eduru memenda de a na wo se adaje ne de eni poso omuzo a omade hye afiri mu nyina ya wo mu yakọ ene hyede na mawie ni saa no de wo ni mo te kokọ so anambo mu asema opia o ya chia no na fe mi ame komi kurum amantia hene na afiri fa bo asa otoso mi no nana ebo mu asema opia o babra elero brasa no tome ahoden no wo form na keni ko akora asem ye de eba enso adwuma asem nti ti voice no ya na ti fo mfanye de onjo mfancheme okay that's kwabra de tie ne se papa na abrantie no kokoso ye no papa ne de se heaven wo ho e be ko de a sa mire wo duru ho dadadada papa na duru heaven uti as ma Officer Martin kan ya okay krobia wo de chechire ye se wunim amanfo ade hye be ba sa wokuru no so purum za de amanfo ade hye be ba sa wokuru no so ade hye mo be ba sa se me ni udi nkomo a unya adaji tie mi a wo beti de me kana se we kura mi nwie ye kura tie fo ayere ati ase dadadada unim sa kan wasem we se papa no ade a wo ye no wa ya ade papa ati wo butam se de enti no wa ya ade enti a fe na me ni wo na edi nkomo ade atie fo ti se when they ready me too di enti America cho se wa ya ade ne se hwe Ghana ha no ye yere ye we no enipa no mu bebrebe enwene enchirimba no pa santimemu hwe kwa he na nam fa so yere chiriku eje yesi ho no ene menu bi no ye dia asante yere ehwa hwa ye ho ebi ene papa ne yere eye no na won ti ase me kire wase ye kire mase yi pa chemase we Ghana ha unim se kurobi so kurobi wo Ghana ha no mu a se wutu kwa ekọ ho ne ekobonu nzi ana ma me ene papa o mu nsu no yere egujem ezi ha de eka kan de police station kura de menya de menko hompo no ayere akwa akwada wunim ba bia meken ne papa na o ka asem kire abrante na obedi pa wo kurum ho no di ntia o ka asem kire nse ehu se hoho bia ba ho bedi ade a ontimi nsa nya de enko ni nchi na eji dimbone ye de emakuro no etu ohunu se se wanhwe ni yi a da chinchiri ba no be de ebe ha wo mu ko se ko ba na sa enchiri ba no so tu kwai ko ba bia enya ade se na de hye no so be de ebe ba enti wo pe ko obe fa so yi na de hye ana se enchiri ba na ebe pa no be yi wo mafiri wo hawo amankwa eni amaniem kwabra on se utwa nwura akwati wadu no bi so de na utwa gu no
utwa wura akwere akwati wadru no na obi gina utwa gu no obi gina o yere obi su edu na utwa gu ai ene sasa na yere etie na di ntina ekura ye na nanam tetetete e di akekere kuru bia ne be bia ne ti ehye ene jodi gisi kuru no ense ne kuru na de hye no e be bo asesa first pa na wo mre no wonya sika wo ye bibia yeye wo die koso bibia koso ntiamanfo free baabi e be di pa wo enti se na ade hye no e be pa hwetie enti o kro no eboa o kro no o hene na obedi ade mu koja no tunzu mu free o ma yede o ma wiwe no o kro no o di kro mu o stock o se wa nfa anko esikafo o kro mu o di o mu ko wa nfa anko ahine na obedi ye no sika na wo ho no wo di yede wo di ko kro no mu asesa ne kro no se kro no de wo ho kro no ahinta sama baba bedadwa se ne de na amanfo ya na kro mu fonye sika ni sa no ni nyina ko amamra de abuso elenti na me kira wo se kwabena de wo ye ni bia no ebeduru baabi ne be yede ebeba wiye de wo ye bia no ebeduru baabi no ebeba wiye ono de wa nwini kromo animanimu ya sika wo ho no mo eko pa wo dwini nchirima ani dimbani akuro ni nyade enye enu wo dwini na minu amate kasa no anase wo akra wo kasa no wo ka enia yewura mampon hina yede asem se abrafo no ka bibi se duru ho ne se de nana ekwa akura wo a wo se wo ye agent ya opese obra be hwebie no piemi anya de ehwe enka ne tete ho no so ne anya de ne enka enka ne tete ho no ne anya de ne enka ezu ye de obeye ezu ye huru se enne no nipa hu hia no ma bi ye de esisa no ye mo ada ho so no wa anya de wa ma ede be ntina ke no de nke ye ka cause ye dwini nchirima ne ye de ehu endi papa ne de ono no wadwini nchirima ho ehunu se ono de baabi odo no obekọ na emom na de hia omu ba no so mu kopi obi krom so a ede ebe ne be ye de ebesie ade da ho hu bia na ye de ne ye de ye de ne di wo hene wo kro no because of say musika abobenya mo ho nti ene ebrimo ye wo mu se o disika to na de nipa to ho no a ye be yi sika eja nipa enso wo suma sika so won ko sika ntimi nya de enko ti papa ne de wa anwini sika no ho ene wo hunu se sika no so mo nya nti de mbenya no mo nya ye de awie ede be biem mo mi nya dimpa ento ana se ye mofra no mu ba no o mu ko ba bi so o mu ho anye de o mu anchire o mu sa adwene na papa ne ye de adwene ye ba wo de usika wo ye de wo nya nti se adwane na ye kura na ma aprokura wo pese wo de ye de wo de ye nkware ma nipa be de ebedie papa na wa anwene sa okay sa na mate ye de adwene enam sika wo ye de o penti ade ai wo dwene sa kawasem enya kawasem sa na wo dwene ba bi o ka asem ne kosi ye nti na me ka sa no sa na wo dwene asema na na ba enye we ko wanu tum ma ka sa je wo bomidi wabodi a mi wia wo susu bomidi wabodi a wia wo susu ye de e bomidi be mfa sa adwene nya de entu nipa bi ye de etirim sika de ye de eye unya bi eye ba fa kwampa so na ye adwuma e ma sika nya de e mra abotom ngofo obi ti engwogwo ye de engwogwo na mamra da ho ekuro na mamre da onti na wo pebo ato aba anuma no no zo hwehwe ba bi obehura ye de afa esa na mana atimi huri fo ba bi dia dia hu tukuro wono na huri ko na ba bi jango obo ni freni no eno obo no boafo enti hoho na oba akuro mu no de boafo no be de obesue no no de mom ye nyina fa ntu etiri mu se wotu kwai ko obi kuro zo a bre wo ho ase empenye se okay fa no si wa me yale bre wo ho ase ahobrasie nti na ma hoho na obedi hine no wo ngu sa wo ya oni bia wonya emfaso ne ahonyade de ere e de koye no obi wo kura sebi wo ba wiase wa anwoda enso wo ajapade obi hunu timi ba ere e be som no wo kwonu wo mu a wotimi ya wo ye de e de manipa no abra wonye de oni mi ba bia edi sompana abrante ne ye de e kosom ye no okay eso akatua na wa ye de wonya no e bia wa ansom sa sompana ka papa no so nka sa asem ne ye de enchire no mate ediminua fasa asem we tutiri e fa ko hwiba eno ma bi wo ho ne se ekoso enja ka kire wo mu kuro ne betumpon wa ye kwabra na ba kwabra adase wala ma wa jan sana ajuna sana ade sana na be go jana na ojina A1G ye
bibi asem ne da no one fan twese de ebi flato enfrito nti mpese mbisa na na ba say ejapade no na say gudie na papa no esa kire no sesa de call ye no kwan papa so ana yano tiawa enti ne esi dimpa eye cha ahonya eno na ne de ento body papa we obi ahonya call ye dabi edin na kro na egie no eji dimbone edie se papa na ma dimpa ye de eba na di enti na o mo se agudie ne de o de kro no next time obi e ba kro no mu a o mu mfa sa ahenie ne nkomo na se ye beku no ko zo obi amode ba akọ mana no o ba san sa de aka na ye de akọ ewan enti na ba enti dimpa ne se wa ba be fa me japade ye de ko zara pese o kira na izume kira o se owo zo ya enti se ono de onko wu na de fanya ahotam ono onko wu na de fanya ahotam de be che okay fine what no kwan no say de be yo what no kwan fa so de edware na ekone japade no so e wo ho no so e eno de papa no betu yi o wa makrom ansa na say japade na de e ba o obetu ye na o peni no wasan so a kire ne say onye ne si no fa nkogu nsu ne ja no sa kire ne kwan no no wasan so asesa ne o man de ko enam di kan kan na e wan say ye ne papa ko betimi aba ne nchi aba be boa kro no kro podi ya he de kenye ya kro to lo nsu bi isi o fa kro japade nyina e de abase je de me bra peni e kan abase obja abase o pe boa to ba no ma no on so bebe on so pe fi so no o pe no na e bibi no on so podi ya e bibi enti o ya na tru o ya no me say obja do bibi meba wonim opanyi bi kan o so hwe bejofu na mo na o on say ye wo speaker ho ne o speaker ji o president wo ye se Ghana fo nya ya konfo na mu ye pe from fo panyi ba ko na de dwe ya no sa na nya to pere ku na no so ye dai e pa so ku enti no dia ba ka no obza enti so aba se kenye panyi na du na se ka so wo de ye okuro yo iti se kwabrati papa no o kire abrante na sudware no anase o turu fro wan kan kire ne se o kwa onfa gold nu nya dai enko abrante no kure sa gold nu ekro no papa no nya dai na woni mu ho hwe oni dia sompo obasom no ka kire ne se o hene na yede ubedie no botai sei ne wo kurom hanti ne yede wo dai edi hene no edi so obedi hene na me kire wo sudware no si ekoja wotu ensuo no mu a na watimi ayede adwale ayede akọ o ka se kire no won so fa ne ho adwene se dabi se manwu a minyade ade na mababa to sa no ma wewo sika akonwa no ho dabi asem ne tie na officer at sampa ni para kire sudware a o ka sanama ko ana me ka kire se me ka kire ba pana da kire no papa na kire no ene wa da kire no sudware no ayede Abrante de kase o me ko me hu sa aboto na mo menim adeko de ewo mu da papa che say say ansa na ono no kire ne say ebo no ngotwe a onye dey onye yi o na share careful ka de to so what you say na me pese me cha ba na o jan wa o ye ni say me nyira ho metio o ti won say aba ina o ti wo metio ni pa na kire o say ko dware ya na so o ka se se kuro ya pa de ko ena me ka kire because o hene no anasa panyi no so wa ma na kwan a enko su da kwakwan kwa dey enko bia bibi sa woti wei nyansa ye dey e wo tirim se ye meme na na ba ase ya na mangu ase ye se minya ade mema ba beji akonwa mahu se gold wo ho ye beji afasha edimi ikonsuo so akoja me ye dey atum abram ni masudware na maja gold no ho na minyansa me de na mna ne dey wanaja officer farosina menko wanaja ho na di A1 na ba de we o say tire o be say kaze chale asemi ameken me ma na ide banka ni no ope why say on say you obi ho no ma yes ye oni pe bi ho no ma why no say nipa dom e de atwa esi ano na wa ya ade bi e de ati didi what you say na mo etire na fe no ba o chale ade ya me ye ma de ma ni sa na na ba e de etie me da say A1 o mo fe be say o fe na ayede waka e ma kan o be A1 me da say wanaja one ne mane fo nkogu nsuo ni
edom gogun so no meteka because abokuro no enti yeso mo de mo ya amamre makuro no ojaze ọmọ àwọn ìṣe kúròmọ ẹja pẹ̀lẹ́ nyina akọ ọmọ ọwọ́ abẹ́fà kọ. ọwọ́ no thank ọwọ́ thank adebe okuru yi. ọwọ́ sẹ. o de ọwọ́ ne be okuru yi. na o pẹ bọ wa tọ fún ma no. n'o de bẹ bẹ jina fa. akọ anayi no papa no ọmọ fa nyẹ no nsuo na nkọmọdé ni kotum amana ewu no ọmọ fa papa no kotum nteka. mate mẹ da ase maame ntwa mo mẹ maame ni ẹyẹ kọmọ si na ati efo mẹrẹ mu ọsẹ. nkɔ ne nkɔ kyina obi nim sɛ wɔn na kyerɛ na akɔ asɛ wɔn nsa gold no nko ɔne nsuo so wɔkyerɛ adware nso ne obi nya dɛ ɛnim ɔne deɛ mmoa na wɔde ayɛ dɛ abɔ nti deɛ asie no asie awie yɛkɔkum nipa na yɛgya pade ayɛ dɛ ayera enti ne nyinaa franfran to fire wɔ mu adwane nkra ne akoto do sisi a papa no mpanimfoɔ mu sɛ ɔno na ɛkyerɛ aberanteɛ no kwan ana sɛsɛsɛ deɛ yɛnya hunu na mmom ɔpapa no ankasa ne mu sɛ ɔno ana yɛ saa deɛ no sɛ de odwane de no bi ɔyɛ dɛ ɔhyɛ aha de odwane baabi ɔhyɛ okay nti no no mo ma me ni dwa mra sisi na me ba pɛ me bia ɔmana tum na kyɛ sɛ atiefo so akyɛ mo adwene Bobby School ma me nkyɛ ɔpa Bobby School a ɔyɛ hyɛnkani ɛwɔ ɛyɛ nerbehi ɛne ɛyɛ de kɔ afre de kɔ nerbehi ɛne ne paso krampa otimi duro chi azmi apuye mu nyina nti Bobby School die ɔne expo yɛnja kyɛm pa me pa cho me kanfo afare community hospital e de amawo ɔba unya fa afuru pɛ baabi a so de woni kyerɛ ɛyɛ afare community hospital ɛhɔ nkoa na yɛ so de woni kyerɛ de ntia me kasa ne sɛ ɔba unya fa afuru pɛ aduane a medie no nyine nyina na obetimi adie ana yɛ aduane bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wodie yɛsɛ sɛ ɔba wo fa afuru a wohia fruit no duaba no nyɛ fruit bia na yɛ sɛ wudie enti woba afare community hospital na yɛ kyerɛ wo aduane a yɛ sɛ wudie ne kwase wudie na anopa no yɛ mamu nsuo a ɛyɛ alkaline water nsuo no ahoɔden wɔ mu a ɛbɔ wo ho ban no na ɛsɛ ɛbɔ abɔfra bɔdoma na wɔda yɛ funu ho ban enti paacho bi woba afare community hospital adeɛ fɛn sɛ CS wone no tongwanta mo twa san sɛ yɛ bɔ ho ban abɔ abɔdoma no so ho ban sɛ ne bɛyɛ a okɔwo a wonya ɛkyerɛ haw bia bim me paacho yɛ de mo fa ɛyɛ exercise awoduo mu so no tenasi peja yesei saa sɛ bɛyɛ abɔfra no always na wɔyɛ active ɛwɔ yɛfunu mu wade aseɛ obi wɔ hɔ a ɔnyɛ fa afuro na abɔfra no ɔnte ne nka so ɔba de ɔfa afuro sɛ abɔfra no ɔdada no ho ɛwɔ yɛfunu mu ama ɔte ne nka sɛ ampa wɔnyi nsɛn baabi wɔ hɔ a bɛkɔ antenanta no wohu saa ne ɛwɔ nyinaa nipakyɛw wɔbɛba ɛyɛ afare community hospital antenanta ne biribia ɛnso ayɛ kama paa de ama wo adwuma da de kɔsi fiada ne nyinaa antenanta clinic no ɛyɛ adwuma nipakyɛw yɛwɔ eye specialist clinic ɛwɔ hɔ a nipakyɛw ba obi wɔ hɔ adeɛ no ɛbɛn na wɔhunu obi nso wɔ hɔ a wɔakyɛ no wɔhunu wɔde ɛbra ebia mɛka mɛsɛ sɛ wɔni yɛ wɔ yɛ a ɛnkɔ nkwankyɛn ɛnkɔtɔ aduro bia ɔbɛkɔ no na GHS ni akɔ ne toɔ na SHS ni akɔ ne toɔ no wɔn mu wode ansɛ wode super guru agogo no so no woni na ayɛ frɛdete enipa okania ene wani timi sɛ paa ɛda ɛdwada ukwada ɛne ɛyɛ memenda ɛnɛ yɛhwɛ ani a doctor fo hɔ a ɔmo hwɛ ani ntibra na yɛnhwɛ yɛwɔ dental clinic ɛnso wɔ hɔ wɔ se no sɛ tokura bɛdam de ɔbɛsɛ ɔyɛ bia no ɔba yɛbɛhwɛ ɛnso dwada de kosi dwada ukwada ana afi ɛyɛ memenda a doctor fo hɔ a obi so wɔ hɔ a waware afi mfimienu ɛkɔ mfi mensani awɔ ma mepacho so wukunu nsa mu nyina momra na yɛn check mu nyina na yɛn hwɛ bebia mfonso ne free na bibia enso enye kama pa enso wɔ hɔ empempi no ɛyɛ na mema yɛnim sɛ ma no nko na ntimi nwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a ontimi enwo obi wɔ hɔ a otimi bu adwuma onim sɛ ɛno ne awɔ no da bi onkwamo no ntimi nhyɛ ɔbaa nyensen adwuma ne ɔbɛyɛ nanso onkwamo no ntimi nhyɛ ɔbaa nyensen brane nhyɛ mu kena na bibia enye kama gynecologist ɛwɔ hɔ a ɔbaa bɛ sɔ yɛ ɔbaa sima yɛhwehwɛ ɔbaa bia na a doctor fo no ama hɔ ayɛ kama na ɔso wayɛ ɔbaa sima nti ɔbaa sɛ ɔbɛ sɔ yɛ ɔbaa sima da yɛ wɔde bia doctor fo hɔ a ɔmohwɛ saa anyarewa yi ano ɛhwene wɔ skin no ɛne otruot ɛyɛ ominimu no ɔbaa de biara da yɛhwɛ bepacho corporate service a wodo nyinaa yɛ ma ɛyɛ premium acacia ɛne health insurance bibia yɛgye ɛnso so ɛwɔ hɔ yade bɔ hɔ a ayɛ no ho krankrɔ yadeɛ ɔbaa yɛbɛtu ase de ma ho ɛtumi yɛ wuti obi wɔ hɔ a ne tini dwa na ɛkɔ na aba ɔkɔ hospital na ɛkɔ na aba saa ɔbaa yɛbɛtu aseɛ ɛnso so ɛde ama wɔ yɛwɔ general OPD service ɛnso so ɛwɔ hɔ ne nyansa ɔbaa ɔbɛyi card the whole eastern part of West Africa yɛ card no ɛna ɛfɛ paa ɔbaa na wakɔ you card na akɔ nurses room wɔ ne a check vitals bibia kama na ɔkɔ doctors no wɔ nipa dodoɔ ɛba afre community hospital no dɔɔso na emom
adopter for no doors consult rooms no doors to ba won che wo de answer wo ba na wo ko lab ahodo no nyina so ye wo afari ye ne eninkran farms in the hwe ni mu ebu akwan kare kwantempo so wo de answer wo be free number 0240176502 na emperinfo enso so age wo so me pacho bi ajapatas na me kanfo e de ama wo me pacho wasi fie wi ensore companies ahodo se bo benya eye tas nko ade de a eye ajapatas na me kanfo e de ama wo ye nti abeka san se ye ni main distributor de matwa iford ye any main distributor de matwa iford de Ghana has be ye nko a ti me pacho so 40 by 40 rustic 40 by 40 polish 60 by 60 polish 60 by 60 rustic waters 25 by 40 30 by 30 bar floor 30 by 60 rustic 30 by 60 polish shower set tap sink and basin with cabinet ni nyina mirror ni nyina so it will be doors ahodo ni nyina so yeton bi papa handles ni nyina ne bo so f4 your do brucia francia papa what to so out me say yes what to so yi pa japatas nko a na ebema wo tas ne doors wa papa na ne bo f4 me pa cho ye wa afari ye ben afari community hospital Fred manager Joe no onye so 0552 953 440 0552 953 440 na japatas enso so age wo so obi ba jeki pap and rest of ho ne yedidi aduane pa firi no de bia meka me se wotete aduane bone ema oyefunu di a obonundu ema wo sa na adwo me pacho bi enye sa ade ne da wo de anso be ko obi ba jeki pap and rest of no kwa kudi me pacho local food ni nyina oton bi fufuo banku ene chesa abeti ni nyina ebe continental nso ayi obi ba special jollof rice ene obi ba special fried rice enso so ewo ho aduane rice types ni nyina bi obi me pacho bi your ba ewo kwa ope nsa dokodoko ene huayu ni bisusu a obenye nyina so anom me pacho bi your washing bin so wo duru a wo ka ne betwon wi po e dia mawo na bibia enso so aye kama ye wo mpasetia unwa mpasetia kronmu na emum aso de woni kire nyam so kwan so no wotra mpasetia police station na ubaje keep up and rest of enso na wo ho no phone number we 0256 516276 and 0537412748 na ubaje keep up and rest of ajo so me pa cho Japa beauty salon wig making ye acrylic nails normal nails gel nails wig installation frontal pony pedicure ni manicure ni nyina makeup types ni nyina so ye ni nyina so ewo ho me pa cho oba pesa wo ye fe pa de bia meka me say Japa beauty salon aya won fe fie nto aso pa enne eho me pa cho bi wo ye wedding engagement program bia wo ye bia na opese ye ba ne bi siesie wo ho a eye Japa beauty salon e bi siesie wo ho ye beba ye ba siesie wo ho ye wa afari ye ne Katakyie FM ene wo eye abusan kromu fre eye mpanimfo no monye osoi 0554 389 308 ana 0553 099312 na Japa beauty salon enso ajo so Monox 89 enterprise na me kan for dia ma wo me pa cho pa POP types ni na you will be fibers and repaint ni home charm plumbing materials ni na to be hardware cutting discs grinding machine roofing sheet or the board down so we hear condition bia we hear fan bia wo nunu kama pa Monox 89 enterprise nko a na oyesa na ma we bi me pa cho ne normal so ne boafo pa ono alatafo bia no wudi ni sa no onyere so ti ebre na ebre bia ne niama no enche ba ne sa esa Manager Gideon mobile money transfer ni nyina so ye bi sika opese wo ye bia obeyi e de amount Manager Gideon number no ye 0552 0544 sorry 0544 272080 0544 272080 na Monox 89 enterprise enso ajo so Big Joe enterprise Big Joe say ofon bie wodin bia ase no oba repair na kama e de amount fon a wodin wati as far as so bia se code da so se de oba obe ni nyina e de amawo eye Big Joe nko a ene time sa de me pa cho fon na ase no emfa nkomo obi ansa nkondem no wo de fa koma Big Joe na onsisi ne fama lock so oba lock no se sitie bia oba bo ye free so ayede e de amount phones ho niam bia so no won ton bi enti me pa cho eye Big Joe nko a na yes ade no screen no so be so repair screen na obeye de amount charges nya oton bi ene chese niam phone accessories ni na oton bi me pa cho wo abu akwa total filling station opposite wona eho na obehu Big Joe kunsu so a wo nzongo junction wona kunsu ana
okay kunsu me pa cho pi frɛ bi jo na onye wo so 0245 794556 0245 794556 ana 0209 545 156 na big Joe enso age wo so me pa cho akwantu eye pa wa so akwantu nye no na wo boa me pa cho na emum ni papa odu betu kwan no eno ene ya na ho akwakọ hia pa no enu ntina full time recruitment and travel consult limited SA wode wo kọ eye Australia wode wo kọ Canada Germany UK Holland Iceland Japan China na de tie ni me pa cho oduru eye Australia me pa cho wunum kaisa kesi bi twia wuni problem kra adwuma na bi soku na me pa cho nursing so o wawie nursing na be so tukwan na so nursing be so tukwan a simple we no enye kululu bia odo ka no so odo koi wo se wo no brabe deposit 5,000 Ghana eno ano wo de se ovisa na ba na oba be payment ni nyina enya afa na kwakwaje usika bi fan was ya na ovisa de no de be be pa cho bra na yemfa wontu kwan na bibia nso nya kama pa be pa cho person koyo masters ene sa ne manyema na wo de anso be frɛ full time recruitment and travel consult limited na o maje wo so me pa cho you Sofulai compress road no so wona Sofulai compress road ɛhɔ ne yɛwɔ asogafo no mu ɛhɔ ɛna yɛwɔ frɛ full time panifo ɛwɔ 0536 786 913 ana 0549 563 403 0549 563 403 na full time recruitment and travel consult limited o maje wo so na bibia aye kama pa okay ebrane ko yemie ahoma ntum na abadwafo nso achi ma dwen wi de yemie tie so bre na omomfre emaso me pa cho number no 0247 449657 0247 449657 osu betimi afre na onso wakyere wadwen ewo enkoma yedi eho hello me ba cho odini me bia frefri Bobisco yeah okay Bobby yentie o Obo brand also why dai Obo brand wa brand no Obo pa so pa de papa mi obo ko e fere dia o via tu de e o ti sa da sa o ti to se le ka ro da e so pa no dia ni pa no so a de se le ma de a mani na re pa de le pa okay okay Bobisco be da say okay abasi yo enso eje so Bobisco no also betimi afre 0247 449657 0247 449657 obetimi afre na also enkomo edi yi wakyere wadwene enso so ewo ho mame nkwa amano so na memra hello me ba choda ma do be bia frefri ba je family like that like as if bro agbo comment ya okay mame nti o agbo comment kuro okay me pese me can be fa account for agbo someno na work okay me ba ji o aha na bibi te se ofori sodo akamfo ni ndie mo na omo se eduru ho no mo a omo do efu aso a omo de twen ensuo no se ensuo beto no mo bia ente mo esu enipa esu emodani esu ya se yesu friensu ofori su obi e twen ensuo yes sensu beto no bosomene yete yesu friensu frisu ente kasa ya group pass na be frisu
pia ɛna pia wɔn nso no no na meka aka nso mfa ho ɔn sɛ ɔyawdie na wɔka ɔbɔfoɔ no ho no sɛ ɔbɔfoɔ no ane no mu nso aro agyan pia pia eti ɔbɔfoɔ no pia no wɔde so na sɛ yawfoɔ no ɛfa nam no na sɛ ɔmo de bi kɔma ɔbɔfoɔ a ɛde kɔma ahemfo a na ahemfo nso pɛ nam bi te sɛ afra apɛsɛ odioku ne saa yim no odioku eku eti sɛ ɔmo de kɔma ahemfo no a ahemfo no sɛ ei ɛnɛ deɛ ma brɛ yɛ nampa ɛne wɔ sɛ o ɛyɛ ɔbɔfoɔ pia eti ɛyɛ ɔso ɛneɛ mo pia ɔbɔfoɔ pia eti ɛnomu ne nam saa yɛ bɛyɛ mo pia no yada matini adwuma mo so da se pa 0247449657 0247449657 onso ubetimi afre na ososo yenkomo ayedi wetimi abam abadwafo akasa bebrebe na menhwe oyizo so hello me ba to da ma de be afrefri o ka ta fri akodie ni we yo mienti o ya ni ate ma wo ya ba ke tene na ya tam ke da ta no na je wo se papa ne boni wo ya bi se e ama wala e ta ku wa o de ku ni ta e du de ku le pa ya chi ku na ma yo no sa no de ku bu e su ni galo enya na ese ko na se ma ku na bo e mo papa no akona na so mo anti de so ma ku na futu ne ta ke ni bi mo fama ni go ni no ma papa na no ta abranti da ti mo bi di mo ku ma ne mo mi ga ma ni so e wi ne di bi anti papa ya bo ne na ku na ka ta ta no e ku ke o ne ti ku ni mo ye ku e da ti ku dia ani no de ta no na ai akasa fu mo ka te ne ti chana so ne chana ho na fi kan ne ko ko di mo ko ne ti ka ro a o ma na ko anti ne abranti no da ti bia no o ba ko ka ta ha se o di me da ba da ki ba anti ko nya boni okay me da se pa do ni zo ne na mo ba ko se fu mo bi de la ba Pedase. Oh, ata kata kwa me twetwesi ntini. Hello. Good afternoon. Me Joshua Bru, me ba jodi ni be afrefri. Pa che frem Jakalolo bi ka se ya. Hey, Jakalolo me abomo ko de. Na go for 2 minutes no ye na so. Adom ni ahwe yi yeso ye ho ye pa. Na me ase program na e pa e ko go ni ati ni. Pia. Don't want yo. Na samo ewa ko me de ti pa dia na pa yo. Asana pa yo. Asam so mpai. Every said asam ti pa ya. De ja me ka sa le se. Papa no really fast. What chere afra ko ene ma ko ti se ko ni ta na se what chere ne gale no wa. Ana ko mo bo no so ni kwa so mi di ni pa ma mamre. Hwe kuro bi a ni mu so o. Bodu o ko yje mu no. Pe so mi bodu ya se a ti se ni fly fi na fi. Ani ya di ni bi ano. Ana ko ti ni ya ta. Ana ko ti ni ya ta. So kaya akwa ka de say na no so no that kwaya kwa be bi nkwa na chi ne ku so ze abere akwa o be no kra ta ti atna pai Jakalolo me say asana pai ewa ni nya minya gina Eradi shout so pa abo officer Mati asere baba wasi asana pai officer Mati asana pai 0247449657 0247449657 also betimi afre na also what the aba
me gu so a me kenka message ya mo de bae na ma me pick we nwi na me mna so hello good afternoon. Good afternoon. Afternoon. Your friend Dorothy me free nebehi. Dorothy nebehi. Bachane. Papa no ne abranti na nkoma na person kakakra. Oh, okay. Papa no wanya boni o, waya ade pa. On say ya na e ka say suban e de ye nante, e de ye nkwanu anse na san de ye ba. Ba wo hwe from pa abranti ne de from papa no. Enu nti na ma papa ni timu da asesu masem na di e de kira abranti no. Nti mi susu se papa no ya de samre no. Se na telephone number e wo ho a. Ebia abranti ne be kai papa ne de aye no. Ama na frɛ na da na se. Nti me nso me susu se papa no ya de pa. Okay, Doro medase pa. Bye bye. Okay, bye.